Hiob ti 21. Na Hiob gyee so sɛ. Tie na muntie me kasa, na yei nyɛ mo awerɛkyekyerɛ. Munnyaa me mma me nso menkasa. Na mekasa mewie a, moadi fɛw. Me deɛ, onipa na midi abooboo mekyerɛ no, na adɛn nti na me home rente me? Monnane mo ani nhwɛ me, na mo ho nnwiri mo, na momfa mo nsa ntuatua mo ano. Sɛ mekae a, mebɔ binim, na nketenkete kuta me honam. Adɛn nti na abɔnefoɔ nya nkwa? Wonyini kyɛ, na wɔyɛ ahoɔdenfoɔ akɛseɛ nso. Wɔn asefoɔ si wɔn anim pintinn ka wɔn ho, na wɔn mma wɔ wɔn ani so. Wɔn afie mu dwo, ehu biara nni mu, na Nyankopɔn abaa bi nni wɔn so. Ne nantwinini wo, na ɔnyɛ krawa. Ne nantwibereɛ yɛ awoyie, na ɔmpɔn. Woyi wɔn ntɔtɔfeewa adi sɛ nnwankuo, na wɔn mmɔtafowa nso hurihuri. Wɔn nne di atweneka ne sankubɔ mu, na wɔn ani gye abɛn hyɛn ho. Wɔhwere wɔn nna nnepa mu, na wosiane kɔ asamando ntɛm so. Nanso wɔka kyerɛ Onyankopɔn sɛ, 'Firi yɛn so! Na yɛnhwehwɛ w'akwan ho nimdeɛ. Ɛdeɛn ne Otumfoɔ no a yɛnsom no? Na sɛ yɛbɔ no mpaeɛ a, mfasoɔ bɛn na yɛbɛnya? Hwɛ, ɛnyɛ wɔn ara wɔn nsam na wɔn nnepa wɔ? Abɔnefoɔ agyinatuo mpare me. Mpra he na abɔnefoɔ kanea dum, na wɔn abuo nso bu wɔn. Na Onyankopɔn kyekyɛ awerɛhoɔ n'abufuo mu. Wɔte sɛ nkyɛnkyɛmma, mframa ano. ne ntɛtɛ a ahum so akorɔ. Moka sɛ, Onyankopɔn kora n'amumuyɔ adeɛ ma ne mma. Ma no ntua ɔno ara ne ka na ɔnhunu. Ma n'ani nhunu ne mmusuo, na ɔnnom Otumfoɔ n'abufuhyeɛ no bi. Na efie a ogya no n'akyire no mfa ne ho hwee bio. Berɛ a n'abosome dodoɔ to atwa no, obi bɛkyerɛ Onyankopɔn nhunumu, ɔno a ɔbu ɔsorofoɔ no atɛn no. Obi wɔ ahoɔden pintinn na owuo. Bere a ne ho tɔ no na n'asom dwo no, nufusuo ahyɛ ne nhina amaama, na ne nnompe mu hon yɛ sɔɔsɔɔ. Na ɔfoforɔ nso de ne kra awerɛhoɔ wu a wanni nnepa no bi. Faako ara, dɔteɛ mu na ɔde da, na mmoa akata wɔn so. Hwɛ, minim mo adwen, ne adwemmɔne a mowɔ no me ho no, sɛ moka sɛ, Ɛhe na bakoma no fie wɔ? Na ɛhe na ntomadan a abɔnefoɔ no tena mu no wɔ? Mommisaa wɔn a wɔfa ɔkwan no soɔ, na wɔn nsɛnkyerɛnneɛ nso, monkarii. Na wɔakora onipa bɔne de kɔsi sɛeɛ da, wɔde wɔn kɔ aweretɔ da. Hwan na ɔbɛka n'anim n'abrabɔ ho? Na deɛ wayɛ no, hwan na ɔbɛtua no ɛso ka? Na ɔno deɛ, ɔkɔgya no damena mu, na wɔwɛn ne da kɔ fie so ara. Bɔnhwa mu dɔtetoa yɛ no dɛ. Na nnipa nyinaa twe wɔn ho di n'akyi, na n'anim nso, wonnim wɔn dodoɔ. Na adɛn na mokyekyere me werɛ kwa, na mo mmuaeɛ yɛ nkontompo ara yi?